ɛtɔre bia nsɛm ni bi wɔ hɔ a meka menim sɛ ana ɛden ɛya ne tie den ba on sɛ nokora ne sɛ ɛnyɛ yɛ pew ɛtɔre bia nsɛm ni bi wɔ hɔ anka menya anka menka ho nanso obiara ne calling ɛtɔre bia me maame ne papa na omuyam kyihyi omu mabusuafo mu twa mu ho hia na omuyam kyihyi omu sɛ ɛyɛ ne esuro ma wo nsɛm na ya wo ka no ba me a memetia me nsuro de tie ne sɛ ɛyɛ wo frɛ a me madwuma wei no ɛyɛ ofrɛ. That's the difference. And it is a sofo ebekwa ye n'adwuma. And it is a doctor ebekwa ye adwuma. Doctor obi wu e wo so ogene nkwa na wo so papa ne yam no. E wo so oye a wo so oye. A professional work. Enti se wan te madwuma na se a wan hwe ya ompe masem. Ba me nso enye te se obepe masem ti na me yesa adwuma no. Because nipa na wo mu ba wo mu pese wo mu sesa bibia no enye se wo ma mate se de wo se nipa po masem. Sa okọ Bible ma Mosi wanya de nipa bepe na asem o oye de fata ne de tene. Abraham wanya de ne yire anko because odi ne yire tikura nko ma menka nyoma bi nkyerɛ o me ka ba besi ade so nipa bia ɛwɔ sɛ u live an indelible mark onipa bia ɛwɔ sɛ woyɛ bibi wɔ asase so no a ɛyɛ ofre no nipa nhyɛ da mpɛ wasɛm but because ade na wo yɛ ne yɛ de bɛboa ba nipa nhyɛ da mpɛ de ɛboa bibiri ɛsa na society tie Nhyira society mpɛ de ɛbɛboa mu bibiri ɔmo pɛ de ɔmo nim sɛ ɛyɛ but men kan kyerɛ ɔmo enti Abraham sɛ otie ne yere a ɛwɔ nneɔma bi ho a ka Abraham antimi anye Abraham because nowadays Abraham na ne papa osika na ne papa okinkan a ɔtɔn ne papa tɔn bosom saa abrɛ no so tete no na ɔmo mfa bosom ndi agro enti na dwuma pa Abraham papa no yɛ apart from say ɔwɔ agyapadeɛ ne nwan ne nantwie nasefo na ne papa dwuma pa wɔyɛ ɛyɛ bosom in fact okinkan Hebrew history na ɛbɛtɔ sɛ at the age of 12 no na ne papa jai bosom ne kura ma Abraham tuntum bi ɛkyerɛ asɛm ne de esi ɛde ma bɛka kyerɛw enti Abraham na ne papa na sefo no yɛbɛka sɛ ɔmo som bosom ɔmo tɔn bosom te sɛ de obi kɔ a wɔsɛ metɔ atade no na nkɔfo nso kɔ am sɛ metɔ bosom wei mempɛ bosom mepɛ bosom a ɔma mediane mepɛ bosom a mede bɛyɛ maafuo na Abraham atɔn saa na ne papa yɛ but deɛ tie ne sɛ deɛ ma Abraham yɛ soronko okenkan ɛnyɛ saa Bible no yɛn Bible no de wunhu te sɛ wakan Hebrew history no yɛwɔ books bi yɛfrɛ baako Midrash yɛfrɛ baako Tammuz yɛfrɛ baako Karabash saa books no okenkan a ɛma wohu Torah ne yie yɛyɛ deɛ no Old Testament no nyɔma bebree wɔ hɔ a enim ba saa books no nyame adom ya kenkan ɛma wohu Abraham deɛ ntia Nyankopɔn frɛ Abraham paa ne sɛ Abraham ɛtɔn bosom na no ahu sɛ ne papa bosom na ɔtɔn no saa bosom ne nyɛ papa enti deɛ Abraham yɛ nie na ɔpɛ sɛ ɔprove kyerɛ ne papa sɛ bosom no tumi bi anim at the age of 12 na mmerɛ bi wokenkan story na ɔmo sɛ ne papa gyaa bosom ne hɔ ma Abraham sɛ Abraham mekɔ abɛnti tɔn adeɛ ne ma me na Abraham ɛhyɛ da ɛna ɔnsa na nkɔfoɔ nso ba no mu de aduane abrɛ abosom no sɛ nana gye yɛda ase sɛ waboa yɛ enti Abraham hyɛ ne papa kɔɔyɛ no ɛna ɔkeka abosom no eguyɛ ɔkeka abosom no guyɛ o enti ne papa bae no na bosom no dodoɔ na wayɛ no abubu agu ɛna ne papa bufu Abraham sɛ Abraham ɛyɛ dɛn na bosom no bibi sɛ esiyɛ na wonim de esi Abraham ka sɛ ɛyɛ aduane a wɔn mu die ntia aduane a wɔn mu die ntina wɔn keka saa bosom no nyinaa eguyɛ that was the point enti Abraham decisions ɔyɛɛyɛ nneɛma a Abraham decide yɛ no ne papa ka kyerɛ ne sɛ ne papa ka kyerɛ you can take this one if I win some come yeah ne papa ka kyerɛ ne sɛ Abraham so wanka no kra de amɛyɛw no ɛyɛ dɛn na bosom no
etime keka ne ho bom yesa enti Abraham makato so okenkan the extra books of the Torah na ekira wo adwuma na Abraham ne papaye enti ne papa gya bosom ne ma no ena Abraham nim se bosom ne ntimi nya hwe no ne papa ko no keka bosom ne nyina aguye okeka bosom ne nyina aguye no ne papa bebusa na so enkrofo mu di aduane bre bosom no ena na bosom ne kom duo mu enti bosom ne konye saa ena o makeka mu ho a o masei o mu ho asai saa ne papa bufu Abraham ka kire ne se da bi onka no kra because bosom no ntimi ndidi saa act of resilience no Yankopon hu Abraham akomem even at the age of 12. Now this was the case. Edrume binti Abraham Yankopon hu na komem ti na ohun se ne papa bosom ne nyoma na oye no omfri saa eho no enko ba bi foforo. Maka kire wo se onipa bia ewo se oye bibi pa no saa nipa no ho onye normal. Ena in this world no so oye normal a untimi nye bibia. Enti Abraham no onye normal. David no onye normal. Joseph no onye normal. Itore bia no msi wabodam. Yesu obae no onye normal. Isaiah no onye normal. You cannot be normal if you want to survive in this world. Abnormality. Ene say Muhammad bae no koye normal anke yemfre no. Yesu bae no beye no ho gentria anke onye Yesu. Mpanyufo bia wotu omunka eye nkrofo a o ma anye normal things. Eti Kwame Nkrumah yeda so boni din ni nyina no obaye na obetie the system na say self government within the shortest possible time e chese yen twen kakra Kwame Nkrumah say mumfa munsem hunu mfiri onko memi penisisi ai ene I am sure say Kwame Nkrumah tie kakra bi a ye di Ghana at 40 because nanki ye twen but Kwame Nkrumah ka say medium penisisi ano on say ka Ghana 68